Kwan wei na ɛyɛ a mefa so o. O ba kurom a, gye sɛ wohyɛ atade foforɔ ka w'atadeɛ ho ansa na woatumi ayɛ dɛn? Woaba Sunyani kurom. Wobɛduru Sunyani kurom a, na woaworɔ ɛno ansa na woahyɛ. Ae. Hwɛ, me nua, kwan no a wokyerɛ yi, ɛyɛ big bro ma yɛ. Sɛ yɛpɛ sɛ 2024 a yɛ maintain power a, saa kwan wei, ɛka ho. The whole region no, kwan wei da obiara koma so. Na kwan no deɛ, bɛyɛ past 3 days nie, Vice President ne office frɛ me about saa kwan wei ho. Vice President. Alhaji Alu ayi yɛfrɛ Mahmood Bawumia. Mahmudu Bawumia ne office, ɔmo frɛ me. Ɛfa boycott yaa. Yaa mu. Ɛne ɛmo boycott na kɔ akyire. Minister si ɔte road minister ɔkɔ yɛyɛ yɛ wakɔduru Accra, ɔkɔduru road minister office na ɔmo de ayi Daily Guard aba abɛtu hɔ, ɛna page no ɔkyerɛ sɛ hwɛ deɛ ɛkɔ, ɛna road minister kaa sɛ, "Ei, beebi a aduru no," ɛna ɔsɛ atwa mu hɔ. Hwɛ, maame, nkyerɛw bibi. Kyerɛ yɛn. NPP mu no wɔ ho sɛ ɔmo yi Sunyani East and West sɛ deɛ yɛreka no, ɔmo dwene aba no a yɛto yɛ no ɛma ɔmo a, ɛndeɛ ɛnsɛ sɛ ɔmo de yɛ di agorɔ. Meka yɛ nkrataa mu sɛ road minister Akyem hɔ no a ɔwɔ no, ɔnhwɛ aba a ɔmo to maa no NDC, between NDC ne NPP mu no, ɔnkyɛke nhwɛ sɛ difference no ɛte sɛn. Ɛne Sunyani East difference a ɛwɔ yɛ ne NDC mu wɔ ha no, almost 27,000. Sɛ NDC fo ɔmo tete ha, yɛde yɛ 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 nim a yɛka nkrataa yɛ a yɛda hɔ yi, ɛyɛ A a A, ɛyɛ B a B. Yɛndane A no ma n'ase no nkɔdere n'ase. Wate aseɛ sɛ wokae wɔn road no sɛ na ɛsi teɛ. Mo yɛ power. Yɛda ase. Mo yɛ power. Abusua, ɔba Sompa FM. Sumpa, mo yɛ power. Kɔla Chama, yɛda mo ase. Mo yɛ power. Yɛda ase. Kyerɛ sɛ mo studio no ankasa no, wɔn sɛ mi tutu ma nim ayɛ kurasini. Dabi, ɛnyɛ saa mmom na ɛte, na mmom ɛha na ɛfɛ. Ɛbɛn mi so o. Kwan ne wiase a ɛbɛyɛ te sɛ mo ha yi ara yi o. Yɛda Ɛbɛn ase. mi ba mi nwura ha da ama ne so biri mi koraa. Ɛma ne mbiri. Sumpa mo director, Nyame, Nyame nyɛ ne kɛse, Nyame ma ne Amen. sika bebree na ɔntumi nhwɛ mo. Ami, ami, ami. Masa, wɔn hu sɛ na Sunyani si teɛ. Vice President wɔayɛ adeɛ. Nti Vice President office ɛfrɛ mo no na ɛfa demo strike a moakɔ boycott radio frɛ nam kwan yi ho, nti nkɔmmɔ no ne sɛn? Nkɔmmɔ ne sɛ ɔsɛ ɔmo srɛ yɛ kwan na ɔmo ne road minister kɔ akɔkasa, na ɔmo anka nkyerɛ yɛ sɛ yɛmbra radio so. Yɛapɛdeɛ a yɛpɛ no, ɔmo nim sɛ yɛsom party no. Hwɛ, sɛ woyɛ serial caller a, wote dɛm a ɛmbɔɔ 11:30 to 12 a, wontumi mpie. Ade nti? Woba a, wobɛka sɛ yɛabɔ dam. Phone bɛyɛ three, wei frɛ wei, frɛ a mese last wɔ ho meyɛ adeɛ bi, wobɛka sɛ magic. Mefrɛ line no nyinaa na line mmienu bɛtɔɔ mu sɛ na ɛyɛ sɛ saa information a mede kɔ no, ɛno ara na mede kɔ na mayɛ ne mmienu nyinaa sei, ɛna mekasa fam, mekasa fam, me oye oye mekasa because asɛm a mɛka no menim na meka. Nti no woyɛ host koraa no a, wobɛ allow me sɛ baabi a na wowɔ no wonim sɛne yɛ adwuma si teɛ. Aha nti yɛsombo college, yɛsombo paa ma party.